Maame ne wo ni nkɔmmɔ kakra bi mfa transfer, the latest ɛkɔ so ɛwɔ wiase afa na nyinaa. Yɛfa deɛ ɛdi mu na ɛdi sɛ fata sɛ ɛwɔ sɛ yɛmo aso teɛ na yɛde abu apampantire so ne yɛde abrɛ wo ne yɛaka kyerɛ sɛ yiyim, woyiyi mu a, deɛ ɛwɔ akɔnnɔ yɛ wo dɛ no na wafa na de akɔ akɔtena wo fie ne na woto ana wobo anum to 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 to. Megye wo di. To to to. Ɛno ano no. Na ɛno na yɛhyɛ ase a, on yɛ screens ɛyɛ aberanteɛ fɛ no Lois Openda. Na osi akan de ma RC Lens, baabi a sɛ Salis esi akan no, Kevin Danso, ɔmo nyinaa tumi esi akan no. Na ɛnum na RB Leipzig ɛde bid ɛkɔɔ, na ɔmo de bid ne kɔ initially no na yɛ €38 million, ana RC Lens ɛbɔ bid ne de to nkyɛn baabi na ɔmo kɔsa baayɛ no, ɔmo kuta ɔmo nsɛm €45 million plus add-ons. Na RC Lens ɛhwehwɛ sɛ anka ɔmo nsa bɛka €50 million, but ɔmo nsa ntumi ankasa. Eti €45 million plus add-ons no ana sisi ana RC Lens agye atum ama Lois Openda ɛkɔ akɔsi akan ɛde ama yɛ Leipzig. Anɔpɛ yi a me ne wo kasa yi a, ɔkɔ akɔyɛ ne medicals ɛwɔ yɛ Leipzig. Na owie a, ɔmo bɛ sign document, ɔbɛ sign ne 5 years ɛne ade ama RB Leipzig. Ɔno 2028 no. 2028 no, ɔmo hwɛ din, ɔno na ɛbɛyɛ the replacement for Nkunku ɛwɔ Leipzig sɛ takraba Nkunku efiri Leipzig aba abɛpie mu wɔ Chelsea. Eti sisi ano deɛ, Lois Openda, 21 goals last season in the French League, ah, ɛnyɛ bɛtɛ saa. Wabɔ adwuma. Four assists, and you definitely see say the importance in that particular team na ɛwɔ soro yie pa na onya very good season. Ti ɔjoin ne Leipzig na wakɔ akɔsi akan de ama ɔmo quickly. Danjuma, aberante wei story kasa fascinating kakra sa so yɛ sere at some point in time. Wei yɛ player January no na ɔkɔ on a loan to Everton. Yɛte yɛn ni ara ne sɛ wɔde card duro hɔ nom ada ɔsan twa n'ani si ano de bɛpie mu ɛtɔ nam Hotspur ɛbɛbɔ loan ne de ma ɔmo, but ɔba Hotspur no, two goals pɛ na otimi hyɛ. Performance no anhyɛ da ampagya, nti ne £27 million taabo ana Villarreal de ato ne so sɛ sanko otimi perform yɛ a, anka Tottenham Hotspur ntwia sɛ sika no na ɔmo fafa no. Tottenham Hotspur anyɛ dɛ ɔmo antwia sɛ sika nka ɔmo ni sɛ na mmɔne ni soro sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔmo kɔ twia sɛ sika no de ma Villarreal. Ɛno mu na ɔmo atwe ɔmo ho asi nkyɛn kakra. Na ɔmo twe ɔmo ho si nkyɛn kakra no, AC Milan, Everton mo ɛde ɔmo ho agye mi sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo sign ne aberanteɛ Danjuma ɛma de bɛsi akan ɛde ma ɔmo ɛyɛ next season. Na ɛno mu na ɔmo pɛ no permanent permanent, na ɔmo pɛ no ana Villarreal soso atena ase ehunu sɛ sika na ɔmo de ba ba ne deɛ wɔ fam kakra. AC Milan kwampo de ko nya ya ko nya loan na ko nya option to buy at the end of the day a kɔn bɛyɛ very comfortable. Everton soso ɔmo sika sɛm ne wɔ fam kakra. Ɔmo hwɛ ɔmo ankasa ho ɛne the financial difficulties ɔmo akɔ mu ɔmo club no koraa no sisi ano kɔ ɔmo nya obi a ɔba bɛ invest wɔ mu a kɔde sika ba abɛhyɛ mu a, kɔ no so kɔ ɔmo nya ne loan with an option to buy so a, kɔ ɔmo so bɛti ɛne bɛtumi agye, because sika na ekuta ɔmo ne deɛ, Villarreal nyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtumi agye sɛ ɔde £10 to 15 million ɛna ɛba for Danjuma deɛ a, Villarreal sɛ ɛna pɛ baabi fa tena na dwen ho kakra. Nti yɛhwɛ AC Milan e push so well for this particular kid. Ɔn sɛ initially na nkɔmɔ pɛ Chukwueze for the wing role no, but Chukwueze sika sɛm no ɛne price na ɔmo kotu wɔ hɔ no deɛ, ɛn sɛ boɔ no wɔ soro kakra, and wahwɛ a, Villarreal does not want to lose Chukwueze that much, in as much sɛ ɔmo nyɛ ɔmo bɛtɔn asɛ nhyɛ da nyɛ biribi yɛ priority sɛ kyinkyin atwan. Ɛwɔ sɛ ɔmo ɛwɔ tɔn. Sɛ metumi tɔn Chukwueze ma ne kɔ dabi, ɛnte saa. But Danjuma deɛ, they are ready sɛ ɔmo bɛtumi agye mu ama no akɔ. Nti AC Milan e push further sɛ loan with an obligation to buy, ɔmo bɛtumi anya Danjuma na ɔmo ama no aba abɛsi akan ɛde ama ɔmo. Ɛno ana ɛno a me ne wo di nkɔmɔ kakra bi ɛde fa Andrew Onana. Ɔna meka kyerɛ wo sɛ the biggest problem, the structure in terms of number of years for the upfront fee. For the upfront fee, Manchester United ne Inter Milan, they say there is no problem. About 3 years na Manchester United they between €50 million no for upfront fee. Yes, and yeah, 5 years no. They have to pay it within 3 years. Mfie 3. By the ama deal no, asɛ ɛsa so atwentwɛn ne n'ase kakra baako pie mu Monday sɛdeɛ na wɔka no ɛyɛ add-ons no. Manchester United pɛ sɛ ɔmo yɛ add-ons no more or less like ɔgye major trophies bebree ahodoɔ ate sɛdeɛ ɔmo ne Chelsea yɛ Mason Mount deɛ no. Na ɛno na Inter Milan nso so tena ase, ɔmo si dɛbi, add-ons no so kɛ ɛsrɛ mo a mo nya ne number of games nfa ma yɛ. Eti ɛno na akɔyɛ kɔnɛbra kɔnɛbra kɔnɛbra. So that is the only thing a ayɛ the stumbling block between these two sides. Ɔmo nya ayɔ ne out wie sɛ ekukuro Onana ɛbɛsesa ne nneɛma nyinaa ɛde efiri Milan aba abɛpie mu wɔ Manchester na wa join ɔmo for the tour a ɔmo kɔ akɔ pie mu ɛwɔ US. Personal Ayi deɛ, nyɛ problem koraa. Sikasɛm a ɔbɛyɛ no deɛ, between ɔne Manchester United there is no issue. Ɔmo awie. Biribiara yɛ settled. Personal terms na ɔmo Personal terms agree. Ɛ 4 plus 1, €6 million a year, nti ɛno ana ɔmo adi ho nkɔmɔ a esi na waba abɛsi akan de ama ɔmo. Then Moises Caicedo, the development a yɛnya no ɛna anɔpa yi ni yɛ sɛ Chelsea ne Brighton gu so edi nkɔmɔ deɛ, but Brighton asɛm a waka kyerɛ Chelsea ne yɛ sɛ ntesoɔ no deɛ, ɔnte so ɛnɛ, ɛnte so nkyɛn. Ɔno ne problem ne yɛ structure no. Nti sɛ Chelsea bɛtumi atua £100 million in 5 years a, na ɛbɛ favour no, na afi bi onim deɛ ɔbɛgye a ɛnha no. And they need a structure a ɛbɛ result. Nti opa wobɛtumi de 80 plus 20 million add-ons, wobɛtumi de 75 plus 25 million add-ons, but ɛwɔ sɛ ɛyɛ achievable na structure no yɛ convincing sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo Brighton no bɛyɛ okay, because ɔmo gye sika no soso adwa. Ate aseɛ. Na ɛno mu na report ɛsa so firi ɔba no yɛ sɛ asa amanfo adwene wɔn sɛ Moises Caicedo yɛ enthused about Chelsea nko ara. Ɔmo nso hu ne sɛ competition ni nyamba ho, nti na ebi a Chelsea feel sɛ Moises Caicedo ɛbɛfɔ ɔmo agye obiara. Na ɛkyerɛ no anaasɛ transfer window no ekokɔ n'anim no, ebi mu gyegye ɔmo players mu na sɛ ɔmo bɛ mu a, ɔyɛ sure sɛ ɔmo yɛ sure sɛ Moises Caicedo bɛnya options bɛyɛ two ana three a ɔbɛyi mu baako akɔ akɔsi akan. Ɛno ba saa na tɔn baabi a ɔmo no te no, sikasɛm no ebetumi aboa ma ɔmo ma no akɔ soro ama deɛ ohia sɛ ɔmo nso ɔmo nsa tumi ka no. Akomi Ɔmo nsa aboa tumi me. aka. Ɛba transfers a mo ne yɛ dan mo price na Brighton fo de ato no so, ɔmo pɛ so ɔmo gye from Chelsea no, on the scale of o deserve. Ɔn sɛ debi a no yɛka asɛm bi wɔ sɛ the sellers market ana ɔmo Brighton no wɔ gyidie sɛ Caicedo ɛwɔ the level of Declan Rice. Saa? Yes, ɔmo gyidie no me nam de mo di mi play and the quality na o possess na ano mehyɛ that the statistics bi bɛ gu screen so wɔ ha se ɔno Caicedo, Declan Rice, Thomas Partey, Casemiro, Rodri, bɛbɛyɛ ne nyinaa wɔ ha se. And you definitely look at player currently and last season etwa mu ehu ni sɛ Declan Rice bɔɔl ne ho mmɔden paa no, ɔyɛ closer in terms of statistics to Declan Rice, Moises Caicedo. Eti ɔmo hwɛ saa quality ni nyinaa and ɛɛden sɛ nowadays you definitely have defensive midfielders a obetumi tackle ball retention wɔ soro, obetumi dictate the pace of the game. He can do a lot of things. Obetumi asan abɔ as a number 8. Last season kura Brighton na ɔmo use no as a right back, ɔyɛ ano push no aba abɛhyɛ mu wɔ mfimfini. Yes, eti ɔyɛ one player a obetumi use no different setups, different systems, and obetumi asa use no different positions at some point in time a ne nyinaa ɔbɛma ɔde ohia. Nti yɛn moving on a Luther, yɛnkɔ hɛ Dusan Tadic. Dusan Tadic nkɔmɔ a wɔne Ajax di nana anɔpɛ yi ne yɛ sanka Ajax ɛnterminate ne contract no na nkɔ. Adɛn? Ne tenten ne ne tietia nyinaa sɛ ɔso ɔgye 2 years asa Ajax ayɛ slow wɔ transfer market nim, ana team n'ankasa lack quality. Ɔmo team na ekuta ɔmo asa Ajax no, ɔnim players papa bi a ɔmo wɔm biara gidigidi a sɛ ɔmo kasa ɔmo de achieve a certain task, ɔmo nsa betumi aka. Last season ɔmo miss out on the Dutch Eredivisie, ɔmo ntumi anye, ɔmo ntumi an qualify for Champions League. Instead sɛ mo bɛkeka mo ho wɔ transfer market nim na mo ahyɛ ase asensan quality bebree ama mo aba na asɛ mo twetwe mo na asɛ mo mpɛ sɛ mo bɛyɛ eti ɛna mo terminate mi contract na mesi mi nkɔ. Nokura ɛwɔ mu nso no yɛ sɛ ɔno no wɔ 34 years no, the contract between ɔno ɛne Ajax no ɛyɛ up to 2027. Ne sɛ aka bɛyɛ 4 years. Aka bɛyɛ 4 years, ɛyɛ 2027. Na odi saa nkɔmɔ no wie na ɛnra ɛwɔ restaurant baako, ɔne n'adamfo pa efɛ no Isifu Abi, ana Isifu Abi ɔmo kɔ tena restaurant, ɔmo di nkɔmɔ no twerɛ saa statement wey "Things will never be the same again." Na ɔpa akyerɛ ɛna ama Ajaxfoɔ no hu ni sɛ asɛ aberanteɛ no wanya make up ne mind. Sɛ ɛdeɛ ɔbɛkɔ. Ɛden a ɔbɛkɔ Ajax so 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 ɔmo ntumi nhwɛw abere a wokɔ a yɛnyɛ sika mfɛnfɛm kagyae deɛ ɔmo ka sɛ ɔmo gyaa mo akɔ a, you are releasing off €6.5 million from the wage bill. Eti ɛno deɛ, ɔmo ho bɛhehia ɔmo wage bill nim. Na mmom wokɔ no so wosi etimi nye sika kakra yɛ dɛ efirim. Efirim. Ɛno na aberanteɛ no soso mpɛ sɛ ɔbɛte ase sɛ wasom na ɛmi sɛ ɔyɛ Ghana ni, ɛwɔ sɛ ɔtumi mu ani gye kakra, because if Dusan Tadic efiri hɔnom kɔ a, the next in line so obetumi abɔ the number 10 position for Ajax ɛbɛyɛ Mohammed Kudus. Saa. Because ɔno ne position no na most of the time no Tadic bɛbɔ. Tadic ammɔ a, then Klaassen ɛna ɛbɛbɔ. So without Tadic, they genuinely believe sɛ ɛbɛ have a huge impact on the progression of Mohammed Kudus ɛwɔ the role na Ajax supporters ɛcrave de biaa sɛ ɔmo ma ne mbɔ no. Eti Tadic deɛ, ese baabi a ne nan esi no, then you look at Federico Chiesa, ɔne Allegri ɔmo ntɛm mu. Deɛ na asi? Federico Chiesa gye tumi yɛ sɛ nneɛma ɛwɔ ne mu no asɛ Allegri aka ahyɛ kakra. Eti ne agents na te asi England ana ɔmo didi nkɔmɔ aa. Na na ɔmo hwɛ anim sɛ Aston Villa nneɛma totɔ din a, ka ɔmo nfa sika mbra na nka ɔmo bɛyɛ sɛ ɔmo bɛtumi anya Chiesa de nama na akɔ akɔsi akan de abɔ mu a. And deɛ nti a ɔmo de kɔɔyɛ no ɛyɛ sɛ ɔmo ni sɛ Aston Villa sika kakra bɔ ɔmo sɛ project ni under Unai Emery, things will develop and Monchi play a pivotal role. But Aston Villa so ama ɔmo ayɛ awɔ sɛ kɔmo ntwentwɛn so kakra, because the main focus of Aston Villa ɛyɛ sɛ ɔmo bɛ secure aberante fɛ no Moussa Diaby from Bayer Leverkusen. Na ɛno na Moussa Diaby from Bayer Leverkusen no, ɔmo bɛde €35 million, €35 million na add-ons ka ho. Ana Bayer Leverkusen apɛ de ato nkyɛn baabi, ɔmo de to nkyɛn na ne nanɔpɛ ya ana sɛ ɛfoɔ de sika aba. 50. Ana sɛ ɛfoɔ de €50 million aba sɛ ɔmo ngyan na Moussa Diaby ebesi akan ɛnfa ma ɔmo wɔ. Ana sɛ by Villa ɛne boy wei sɛ ntɛm asɛm no, boy wei ama ɔmo ayɛ awɔ sɛ ɔmo ana ɔpɛ sɛ obesi akan deɛ dɛ ɛma ɛde ma ɔmo baabi a wɔde ne age no ɔwɔ no, ɛnyɛ afei na gidigidi biara ɔkɔ akɔ pie mu wɔ Saudi Arabia. He feels sɛ under Unai ɛne Monchi, obetumi anya a very good season ama nneɛma akɔ yie de ama. Iti sisi ano deɛ mi sɛ akɔ akɔyɛ Saudi Arabia battle and the English battle, but Aston Villa ayɛ wɔn adwene sɛ wɔn betumi apush further, and Monchi dwumadi a wɔdi ne this season no, he expects sɛ wɔbɛtumi anya ne qualities ne anaasɛ ne players ne de ɔba. Woyɛ Scamacca ne Morata story sɛ Roma ani abere sɛ ɔmo hwɛ sɛ mu baako bɛtumi afa Scamacca deɛ no, ɛnoma mmiɛnsa deɛ edi kan. AS Roma hu ni sɛ wei yɛ obi a Italy hɔ no, ɔyɛ true and true Romania na ɔba ɔbɛtumi aba abɛboa wɔn, ɔbɛhyɛ mu a nneɛma bɛtumi akɔ edi ama. Then number two, ɔmo bɛ ɔmo ni sika ɔmo de kɔ akɔtɔ tc yɛ sɛ ɛyɛ cash. Eti ka West Ham nfa ne mu ɔmo loan with an obligation to buy for €25 million. Yes, ana with an obligation to buy for €25 million no, ɔmo bɛsa de ahyɛ mu sɛ the number of games dodo ɔbɛbɔ no, ɔbɔ through and ɔbɔ bro 20 matches a, then ɔmo bɛ activate and ɛbɛ obligated sɛ ɔmo bɛtumi atwa €25 million ne de ama West Ham. Ɛna sisi a no West Ham hwɛ, and this one particular player ɔbaa West Ham no, nneɛma nhyɛ da ɛnfa nfa maa no. And aberanteɛ nankasa deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ama Jose Mourinho ayɛ awɔ sɛ onya ɔpɛ sɛ ɔbɔ. Ɔpɛ sɛ ɔbɔ ma no. Eti deɛ gyina mu ara no yɛ sikasɛm no sɛ West Ham bɛte aseɛ sɛ Scamacca loan with an obligation to buy no, ɔmo bɛtumi agye mama na akɔ. Esi a West Ham ɔmo focus nyinaa no yɛ sɛ ɔmo nsa bɛka ɔmo sika na nneɛma ɛtumi atotɔ din after sɛ Arsenal ne Declan Rice bɛtumi awie ne nɛ. I think say there were a few issues and amanfo soro sɛ bi a deal na ntumi amba, Ɛma so. but Arsenal were also trying to make sure sɛ ɔmo lawyers no ɔmo bɛnya sikasɛm bi atoto ne yie de sika bi aba sɛdeɛ bɛyɛ a West Ham soso abɛtumi aka sika na ɔmo atumi de assign players ɛwɔ so ɔmo tumi de yɛ dɛ ɔmo de sign. Lastly, Franck Kessie. Franck Kessie ni Juventus ana FC Barcelona. Juventus ama Franck Kessie entourage ayɛ aware there has not been any communication between Juventus and Barcelona. Okay, clubs mmienu deɛ, kasa bi ankɔ Clubs so. Ni mmienu deɛ, kasa bi ankɔ so. Between the entourage of Yannick Franck Kessie ɛne Juventus. Juventus bɔhyɛ a ɔmo hyɛ ne nyinaa ne yɛ sɛ nka ɔmo de ne bɛ replacement for Paul Pogba te sɛ ɔmo de ɛbo ato Pogba so €10 million. 2 days ago na bɛyɛ Pogba story sɛ wakɔ Jeddah aba. Nti afei na ɔba abɛdwin sika na ɔmo awɔfa no, because ɔmo awɔfa no €100 million for three seasons ɛwɔ Saudi. Saa na ɔmo aka akyerɛ no wɔ hɔ. Nti afei na ɔne n'abusuafoɔ bɛtena ase adwene hɔ. Ɛna Juventus so ayɛ ready sɛ the moment a Paul Pogba bɛ free wage bill no so ɔbɛkɔ no straight ahead, kɔn nya kɔn bɛfa Yannick Franck Kessie first loan. Saa? Yes. Ɔmo kɔ bɔ bosia? Yes. Na basa yi mu hia sika na ɔmo ho ayɛ ha, ɔmo nso mo de kɔ yɛ bosia bɔ. And Barcelona nankasa no, kɔn bɛtumi akɔ bɛ bosia de obi aba, but the problem is their wage bill. Barcelona issues ni bi no gura paa na yɛ ɔmo wage bill. Eti na ɔmo yɛ ɔmo se Jordi Alba free club ni nkɔ PK forfeit o salary no na nkɛgya hɔ kɔ saa player biara no just Mate. to make sure sɛ ɔmo wage bill no ɛso bɛtumi ate. So with Franck Kessie no, Juventus nya akɔn bɛfa ne loan. Ɔmo ma na yɛ awɔ sɛ nkɔmɔ yɛ no kɔ bɛyɛ priority de ama ɔmo obihyɛ mu. Ɔmo mfimfini ɔmo gye tumi sɛ Locatelli na anya Franck Kessie na anya Rabiot a, you have a midfield to compete enough. Meda se.